Yɛda wase ɛwɔ nhyira a wo Nyankopɔn de maa yɛn afe a atwa mu yi mu. Yɛda wase wɔ nkwa a wode kyɛɛ yɛn. Yɛda wase wɔ bambɔ soronko a wode maa yɛn. Yɛda wase wɔ asomdwie a wo Nyankopɔn wode maa yɛn. Sɛ da a yɛfrɛ no sɛ nnɛ ato yɛn bie mu a, Agya wo ma de aseda gyampanturudu ɛde ma wo ɔsorosoro Nyankopɔn ɛwɔ deɛ wayɛ ama yɛn nyinaa ho. Woyɛ kantinka kantanka kyerɛkyerɛ nyame. Otutu kɔtwere pagya kɔtwere nyame a yɛtutu a yɛkɔtwere woɔ. Awurade, afe foforo a yɛsi mu yi, wɔma yɛse ma ɔgyeɛ ɛnyɛ yɛn dea. Ma asomdwie ɛnyɛ yɛn kyɛfa. Ma ayaresa ɛnyɛ wɔ ma dea. Ma mpuntuo ɛmmra wɔ ma adwuma yɛ mu. Ma sereɛ nhyɛ wɔ ma afonomu ma. Yɛpam animguaseɛ ɛfiri yɛn abrabɔ mu. Yɛpam ehuhonhom ɛfiri yɛn asetena mu. Honhom biara a ɛkotia yɛn abrabɔ. Yɛhyɛe ne nnwuma ɛwɔ wo Awurade Nyankopɔn din mu. Awurade Nyankopɔn ɛma wo ɔkɔdeɛ ahoɔden a wobɛtumi ɛde agyina afe ano. Gyeme so amen. Ɛdin ne bio ɛyɛ Sack of Wisdom. Bɔ mmɔden sɛ wobɛdi m'akyi na mede mpaebɔ a ano ɔhye, amammerɛ ne amanneɛ, nyansa kasasua ɛne deɛ ɛkeka ho saa ɛde abɛsom wɔ. Bɔ mmɔden di m'akyi ɛwɔ YouTube, TikTok ɛna afei ɛyɛ Facebook. Makraw, piaw.